pinanganak I am sending my grandkids. Bedelena na ano mo kusuku. Ano niya chemme poso. Na ya hai dai. Moving away from the comfort of home was a decision to be made with the elderly's hope Na hardship they felt in life. aya ne kuwa ne be free ne team. That's why I want to one more from Wabrabum in nature. One person one mabbe fast up and crown was to be. I told I intimate dim prince and dapper. I told her you did more and pray back up pedacro. I don't think I ever your home or they said you on local school. So they bear one Dutch in my saying. Yan to me uncle school. And 20 and I hear home eduma my and ma. So they bear one billion eduma pie and woman could be saying. But person one missing idea de beara. As I put me were. One month's word to me. I eduma her one won't could be a semi. Said they bear 1 month funny year from more. I thought that a month for boo 1 month fear. Now, my papa manager say, yes, Gaba baby what about to see we to me on Kosuku. Ntama young kunipa one machine idea, machine man, a boy and Jobs just to send their children to school. Although struggling, I guess I will 4 years do my baby no more than Marcus school. One a man who know your name, no, or more than 1 minute to a Kadian point on coupons. Now, you're quite fool. Na ekodi pa asum nkrofo na sese die akatenya na ye 450 atoda na wahwe mu no ye adwuma mprensa mprenan twetwewura ana me do atoda so ameko boku be ma nkrofo Mama akodo afu da biara. Ebino mo kwaye afu. Ebino mo kwaye mo kwachere nam. Kasiya moto. Eyande ehia ye. for God is not unrighteous to forget Da Yankopon enya obi a ontina ne rebe free. Ya madne bo na ogu wana ogwa foforo susu insu. always prevails. Yankopon emmo ne na homobrom. Yankopon ne pe na eye ho. Na emamu nyina akwa ba hayi. Na yenya enije akoma. Mo atenka so ko se yetumi adwene. Nipa kane everyone was Philip. Na yede wano makoma
abɛn Onyankopɔn. Akedanka Onyankopɔn. Yɛda Awurade ase sɛ ne da yɛatumi ahyia mu. Distance of the location of our countrymen in Alaba, Quezon was no excuse for the volunteers of the Members Church of God International to not visit them. Mayɛne nanom afiri Members Church of God International. Anyɛ de ne sɛ bɛkɔ akɔsra wɔn. The pure-hearted recipients from the community were very much delighted to see the volunteers, knowing that Na nnipa a wɔakura sɛ ne agye so mahunu aboafo a wɔ ha yi. Kami po ay narating po ninyo sa amin po kahit po kami malayo sa dagat. Kami po Na yɛwɔ nkurase ay sa lahat sa taas. Kami po da so yɛdi kan no deɛ ɔwɔ soro no yɛda no ase. dahil po sa tulong po may pinabot ko sa amin. Yɛda mo ase sɛ mababɛboa yɛn. Nagpapasalamat po kami sa mga bilayang nanggaling sa inyo. Yɛda mo ase. At kami nabigyan ng kaunting biyaya. Aba ay matagal din po kain namin itong bigyan Na amoy yɛbɛtumi adi ne na kakra bɛyɛ nansa. na 3 araw. Ako nga po ay tuwan-tuwa. Nagpangipangita rin po. Na m'ani agye aboro so sɛ yɛahyia. Bigay din po sa atin ng Panginoon. Na yɛn nso yɛ mmoa a Pinakantulong. Kumbaga biyaya sa amin. Ako po saya na ako yɛyɛ nhyira kɛseɛ ma yɛ. Na mehunu ne yɛ menka mpo ɛfiri sɛ me nsa ka mmoa kɛseɛ ɛfiri Awurade. Pinanggalingan ng ating mga kapatid sa MCGI ay malaking bagay po na Ɛfiri sɛ MCGI firi mmea ahodoɔ. pagtanggap ng bawat kababayan natin dito at banggitin yung salamat sa Diyos. Sulit na sa pagod, sa gastos, Na deɛ ɔmotumi kan ne sɛ aseda ka Onyankopɔn. naisagawa natin ito. Ama yɛ berɛ Kalooban ng Diyos. so aba mfasoɔ. Biribiara a yɛyɛ no, yɛtumi asoa wɔ Onyankopɔn ne pɛ. Yɛyɛ yɛn ɛfiri sɛ yɛyɛ kyerɛkyerɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ yɛmmrɛ papa yɛ ho. Nsa ne sɛ yɛakyerɛkyerɛ yɛn sɛ berɛ a ɛsɛ mu no, yɛbɛtwa so aba nti. Nuanom mmarima ne nuanom ma wɔma yɛmmɔ yɛn ho mmɔden wɔ papa yɛ. Na yɛnim sɛ yɛn yɛ Onyankopɔn ɛne gyedeɛ sɛ yɛafrɛ yɛn sɛ yɛmmɛyɛ nnwuma pa. Maraming salamat po sa tulong po ninyo. Yɛda mo ase paa sɛ mabɛyɛ yɛn mmoa. Sana marami po kayo matulungan na kagaya po namin. Yɛsrɛ mo sɛ montumi mmoa nnipa dodoɔ sɛ yɛn. Lagi kayong Na Awurade nka mo ho da biara. salamat nga po talaga sa Panginoon kasi may dumating sa aming biyaya. Yɛda Onyankopɔn ase sɛ opportunity to do good. And to nhyira te sɛ aba. most especially Da biara yɛ akwanya ma yɛn sɛ bɛyɛ nnipa nyinaa papa. Na deɛ boro no nyinaa so wɔ no. today, what we all shall say is, Ako rin mo pinagpapasalamat din po sa ating Panginoon. Salamat sa Diyos. Salamat po. Na mɛda Awurade ase. Salamat po sa Diyos. Aseda nka Onyankopɔn. Ay isang Aseda nka Awurade. banal bayang pag-aaring Sɛ yɛwɔ ɔma no kronkron a, upang ipahayag ang yɛyɛ kung tumawag sa inyo mula sa kanya. Nyankopɔn ne mamfo. Isang paraan ng pagpapahayag ng karangalan ng tumawag Ɔno na wafrɛ yɛn na afiri. hawain ng dukha. Ɔno na ɔde ahotɔ brɛ ahiafoɔ. to God be all the glory, praises, and honor forever and ever. Animuonyam ne ayɛyie nka Onyankopɔn daadaa. MCGI hyerɛn. MCGI dwene nnipa ho.
Dumating po ang kapayapaan ng Panginoon sa lahat po ng aming mga taga-subaybay ng programa po ng MCGI Bible Exposition. Kayo po'y malugod po naming inaanyayahan sa isa Already, yes, bien kan yin yonom ene wana woti jumedi MCGI jumedi pasi ya bompa yi pasi mo kan hu mama ya ina ya mom na yenstra wonyan kopon twede mpo mama ya mom Ama namin na makapangyarihan sa lahat. Sa pangalan po ng aming yen eja twede mpo nagpapasalamat po kami awa ya neradi Yesu Kristo sa lahat din ng iyong kagandahang loob na pagtatawid mo sa amin ya dawase wa ye miye sa amin ang buhay at lakas na wonne pa maliwanag ng dani dai na wadan no di chire mama ya ne nkwa ng iyong mga adwumutie sa ne lahat ahoɔdene ng pagmamahal mo. Titiwala kaming kaya Eja. tawid sa araw-araw ya dawase dahil sa iyong sɛ dan da nyinaa yɛtumi to waso kɔ yɛnim pagkat ikaw Ama ang may-ari ɛsiane wɔtema buhay at kapalaran. na wayɛ mu ye Sa oras na ito sana abusawo agya ne yɛn nkwa wura wa taong nakikipag-aral lang yung mga salita. yɛsrɛ wo sɛ ka Kilala mo silang lahat. yɛn nuanom a Na wɔka yɛn ho ama yɛsua wo nsɛm mga puso masagot ang yɛsrɛ wo sɛ iwɔ n'akoma mu dadwene ne akoma mu apinisie nyinaa firi wɔn mu ma wɔnom nya nokorɛ asomdwie a wo nsɛm de berɛ yɛn yɛsrɛ wo sɛ fa wo nsa ka wɔn nipadua na wɔnom asua sɛ ɔbɛyɛ setia ma wɔtena ne nsɛm na yɛsrɛ wo sɛ babrɛ pa ne nso bahala ka na sanang magpagaling ng Oo. mga karamdaman. Umipo ng aming sa yɛn yadewa kaisipan sa mga hirap fa wo nsa ka yɛn nipadua na yɛn adwene na yɛatumi afiri ahokyere ne awerɛhoɔ nyinaa mu yɛsrɛ wo sɛ hwɛ yɛ fiefoɔ so ɛberɛ a yɛte wiase a ɔtɔrankyɛm wɔ mu wɔn wɔpɛ ne yɛbɛtumi aduane akɔ wɔn nkyɛn ma yɛn ho ban firi ɔtaa na yɛapinisie nyinaa mu agya yɛn mpaebɔ ne sɛ wɔbɛka akra nyinaa ho na yɛsrɛ wo sɛ hu nneɛma bɔ no afa yɛn bɔne kyɛ yɛn sɛdeɛ yɛde akyɛ wɔn a wɔafom yɛn yɛda wo ase sɛ yɛn nsa ka akwanya pɛi wɔ yɛn Agyenkwa Kristo Yesu din amen. Someone
Biblia ang sasagot, itanong mo kay Soriano. Welcome po sa ating... Lisa, Brother Ali Soriano. Kira kurong kuni biyano. Mabunya na ako babata tiya tempona kira kurong kredit siya ni munsi misamber ase. Makapagsagawa sa kabuuan nito ng nandyan ang presensya ng kanyang kapayapaan at ang ating Panginoon. Na yatumi ayaye wa ni mo ayo nyina mu. Ito mga kapatid ay amin pong ibibigyan ng pagkakataon na Anaday. Ating mga kababayan ng iba't Tabama yung krumufu akwenya. Wadama bisa Brother Eli wani se Mr. Fajidi yo. Homo fa unyama ho. Ngayong pong araw na ito, makakasama natin ang iba't ibang mga remote places natin dito sa Pilipinas at sa buong mundo sa Na anaday. mga satellite feed. At para po tayo makapagpasigil. Yani arama free Kapatid na Eddie Soriano. miami ya hudu. Magandang araw Mga Brother Eli Soriano. kung anumang oras at tiempo sa ibang mga lugar na Ya chabi biara ni ano ngayon. sadie Ito po mukro motie ang bibiara wa manswa na wanum ang broadcast na nanggagawa ye ya ba fu fidie ana ade yenum aba ngayon sa betumi ya hajumadi wo wiase afana nyina aral na ye de yen edi dwuma yan na yaka asempa no enkyerɛkyerɛ ganitong akyerɛ enipa aral ano ne ade a kita ng teknolohiya kenya yɛn sɛ yɛbɛnam saa kwan yi so yɛbɛnam abɛɛfo sakaling sa isang mfidie so paano may ma-up na kahit nag yɛaka nsɛmpa aral yɛfa akwanya no nagkakatotoo naman po yung aming pagbabaka sakali kasi ebi a na wiase fa baabi obi tie sɛ ɛyɛ ahomenakye sɛ ɛyɛ anadwo aso aba ɛwɔ sɛ wɔkɔ bibimaa mu a panig na obi atumi ahwɛ a wɔyɛ satellite so nagtataka ka ɛna wɔkɔ Finland nso a biro mo yung obi nso tumi tie parating sa nti apa akɔyɛ sɛ nsɛnkyerɛnne no taga Finland na radio stations a wɔwɔ Philippines no atumi akɔ akɔka aka nsɛmpa no akɔ akɔduru Finland obi tie yɛn dwumadie no ɛne gye ho ayɛ mu hwehwɛmu nti ɛnɛ yɛwɔ asafomma no bi wɔ Finland saa na teɛ na yɛte dwumadie yi nka wɔ mmeammea ahodoɔ wɔ wiase ɛwɔ phone so yɛn phone sɛ kutakuta yɛn yi mula Lunes hanggang Linggo. ɛwɔ applications wɔ so yɛbɛtumi ahwɛ ɛtie tete atempɔn no dwumadie ɛfrɛ no sɛ wiase nyinaa twerɛ kronkron de sua fi sɛ nokwasɛm a wɔ mu wɔ no sɛ In any corner ampa sɛ ɛyɛ wiase nyinaa twerɛ kronkron de sua no mu nsɛmmisa mmerɛ fi sɛ yɛbɛtumi ahu no wiase baabiara wɔ internet so satellite so kaya namin mga kababayan yɛbɛtumi anam abɛɛfo mfidie so wala namang ne sɛ nte kaya nito na talagang nagtatanghal ng pangangalaga ebi a yɛmmerɛ mu no sa asɔre biara ni hɔ a ɛte sɛ a wɔn ɛka asɛmpa no akyerɛ wiase nyinaa na nasa Mateo 28 yɛgye di sɛ ɛyɛ Awurade Yesu Kristo Amra nsɛm ɛfiri sɛ wɔ Matthew 28:19 to 20 nti mo the gospel can be preached na unto all nations yɛa mo yɛbɛtumi ayɛ adansefoɔ sɛ mpa ng ganitong yɛbɛtumi aka nsɛmpa no akyerɛ wiase aman nyinaa Daniel yɛbɛnam abɛɛfo mfidie yi so Father Daniel ama yɛnhyɛ aseɛ Naga City ɛwɔ ahoma no so Father Daniel Navales ɔne yɛ ahoho Mula po dito sa Naga City, ang ating pong bisitang magtatanong asedan ka Nyankopɔn mula sa Tigaon, Camarines Sur,
Yahawa na wafitiga kawarina sure. Andito po siya. Bakit po bawat relihiyon may kanya-kanya po silang pangalan ng Diyos? Isa lang naman po yung sinasamba nating Diyos. Adentina, asori bia ho ono ankasa ni dini abra wosum Nyankopon baako Yesu. Yehowa Nyankopon di ana. Wunu nua ba party. Nipa so odini. Na se yedi so a awasa ye wotwere konkon na wadi beye adwuma. Ang mga bagay ngang ito, mga kapatid, ay inianyo ko sa halimbawa Na anuanom sarili at kay Apollo Montina mede asemi metomene Apollo ho mekere mo. Na masua yen se more enyenwene entra de masua ay huwag magpalalo ang isa laban sa iba. Sabi ng Biblia, matuto tayo. na mo bia wa no ho ne wo bia ni asi tra kronkron ne se ene kwa se ye daje nwene twere de wa twere no Mga propeta, yung isinulat ng mga apostol. Kailangan ng matuto de adifo no atwere doon. Ang mga iba, matigas ene kwa se ye daje nwene ne wa twere no sinulat si Pablo na ebi ma so adene no? awotene Paul wa twere Yehowa Wala nun, kapatid. Wala nun sa Biblia. Inaamin naman niya na saksi ni Jehovah na yung pangalang Jehovah na lumitaw lang yan noong 14th century. Yehowa da se difo no ankasa mo agia tumu se Pas ng kamatayan ni Kristo. Ibig sabihin, efie bebre ni Yesu Kristo wu akiri 1,400 taon pagkawala ni Kristo at mga apostol dito sa lupa. sa di na wo de ba efie pem ba ko hanan Pinapatunayan yan ng aklat ng mga saksi ni Jehovah. Tawre na din Jehovah ne ba Sa forward mama yan kinkan ni Jehovah. Basahin natin. Pakinggan mo ha, kapatid. Ito po yan. yan kinkan Yehowa da se difo no enwoma New World Bible Translation na bra ye hia hwehwemu ne yepese hunu kwa ye fa so bodin Yahweh a ye free se no di mu no isa na se enipa Invento lang yung pangalang Jehovah no ikalabing ehunum bontie free fincham pem ba ko hanan saksi ni Jehovah. ana di Jehovah ne ba he Hindi narinig yan. Hindi ginamit na Yehowa da se difo agitu mu se ng Kristiyano at ng mga propeta at ng mga Hudyo. na Kristofuo no biara ne adiifuo no mu biara ne Yudafuo no mu biara enim sa din Yehowa no mama yan kinkan Yehowa da se difo ngoma no Kasulatan sa page 191. mama yan kinkan transam no kratafa toso ahadi okono baako yanti ama de pafo duduo no amoba na nsen enim din Jehovah tetefuo no enim Naamin nila, hindi kilala ng mga Hudyo, hindi kilala Yudafuo no ana Kristofuo no pano biara enim amo jitum se Yudafuo na Kristofuo no biara enim din Jehovah amo se kasanchira sefo a omoba na nsen na ebehunu unang-una na sa lahat kasi wala naman letter J sa alphabet ng Hebrew. Sa Hebrew alphabet, there is no letter J. na Hebrew twere nsemu no Wala ngang hota sa alphabet. ebere ne afa ne se Jehovah Ang original abra Hebrew alphabet ni je enimu na ang pangalan ng Diyos ay Jehovah. Kaya sabi ng mga saksi ni Jehovah, na hindi ka mas tama yung Yahweh. Sabi naman ng iba, Jehovah da se difuo no mga saksi ni Jehovah, amo ka se ang mas tama. Yahweh ne din edimu Ginagamit namin Jehovah kasi na sa mo free se bia apat na siglo, kilala na ng mga tao yung Jehovah. Mali ang amo ka se Jehovah na Nyankopon di kayo magagalit sa akin. eversen fie mpem nan Sinuri ni na nipa ba behunu sa din no ege na da ma bu mfu Jehovah yung pala'y na-invento yung pangalan na yun, 14 na omo nim ba bia din Jehovah ne free Hindi paling kay Kristo yung pangalang Jehovah at saka sa mga apostol. Mali yun. efrincham pem ba ko wa hanan ni Naniniwala yung paniniwala ng Confucianism. Meron Zoroastrianism. Zoroaster. Meron naman na Confucius sum Zoroaster sum nila si Baha'u'llah. Baha'i faith Totoo yan kapatid. omo nyame ne ya Baha'u'llah Paitawag nila sa
Yenya no kureno oniaba. Kasi hindi naman yun ang Ramfa woni se ne wan mo frɛ wan mo nyame eye na da. Arisanye no ne ade a wotwerɛ kronkron mu de wotwerɛ kronkron mu no. ng unang Korinto, sabi niya, matuto kayo sa amin, huwag higit sa mga also ng gawa. Basahin natin. Ingatan ninyo 2028. Mawaya ken kana sema fo nyuma. sa kanila'y ginawa Enti mo hwɛ mo ho ne nyankuo nyinaa hom kronkron de mo sisi won tuafo. Sama bɛyɛ ne nyankopɔn asafode ɔno ara mogya anya God. Ano ne ade asomafoɔ no kyerɛ Galatifoɔ Korinto a Church of God. Paul Church and a Church of God. But and you can say the big come. The no cross for what you know, a Church of God. Na mpo sɛ ba ɛyɛ ntaade mu nnuane mu a yɛn mu nyinaa wɔsɛ yɛtwa no twerɛ kronkron mu ɛne kwan sɛ yɛkɔtara de twerɛ kronkron no atwerɛ ɛyɛ aka no onuaba part gye sɛ wate ase. Salamat po mula sa Naga City. Meron po tayong mga Onuaba ɛda wase ɛfiri Naga City. gabi ilan po sa ating mga naimbitahan. At kasama po natin ngayon. Magtatanong naman si Engineer Joseph Miranda. Magandang araw po, Brother Eli. Joseph Miranda ni Katanungan. Yung una po, tungkol dun sa halaman. Dewan sɛ misa miɛnsa. Tatanong ko lang po kung existing pa po ba yung halamanan sa Eden. Na ɛfa Eden turo ne ho. Bɛpɛ sɛ mebisa sɛ Eden turo no. Eden turo da so te ase ana. Nung dumami na po yung mga tao. Yung pangalawa ho, yun. Ɛnipa a ɛwɔ wiase no. So mo ehunu a emu nipa nɔɔso ana. Genesis 2. Yung mga anak po ng Diyos na nakapag-asawa ng mga anak ng tao at nakisiping. Yɛka sɛ Nyankopɔn ɛma ware-ware nipa mama. Ko po sa inyo, ang isla po ang anak ng Diyos, si Jesus. So gusto pong malaman kung sino yung binabanggit doon. Na sɛdeɛ wɔka sɛ wɔ Awurade Yesu Kristo ne Nyankopɔn ba baako pɛ. Sino po yung binabanggit na 24 na Wɔ adiisɛm nwoma no mu. Na mpanyinfoɔ de ne nan no motete wɔ n'ahengua so wɔyɛ hwan no? Ano yie bɛwa o engineer. Salamat sa pagdalo ninyo. Yung halaman na ng Eden, Nanso sɛdeɛ ti mɛma wɔ ano yie yɛ tiawa. Abura Adam ne Eve yɛpam wɔn mo firi Eden turo mu no. Onyankopɔn de kerubim bi ato turo ne so sɛ ɔnhwɛ so. Obiara nkɔ hɔ ɛkɔyɛ beaeɛ a na yɛakyiwadeɛ sɛ wɔbɛkɔ. Na nsɛ mfata sɛ nipa biara bɛkɔ hɔ bio. Ɛwɔ sɛ ɛyɛ turo a dan kwan kora bɛtumi afiri hɔ aba. Nanso esiane sɛ nipa amu wɔ Nyankopɔn nti. Yɛpam wɔ nipa afiri turo no mu. Nti Eden turo no.
abunu ani nyinaa paapaaeɛ. Nti ano na ɛde asase wosuo aba. Genesis 7:11. Yɛremu nyinaa paapaaeɛ. Esiane ɛhom ne nsuyiri kɛseɛ nti, abunu ani nyinaa paapaaeɛ. Na saa abunu no ani paapaaeɛ no wɔ aberɛ so no, sa panahon ng nangyari yun doon sa panahon ng apo na ni Noe. Basahin natin ang Genesis pa rin. yɛn siiɛ ɛwɔ Noah nanaa no aberɛ so. ng dalawang lalaki. Asase mu. Parang meron akong maliit na paniniwala doon na once Na ang mga lupa sa mundo deɛ bɔdom nyasapɛ de suafoɔ ka no, land. Ang tawag doon yung Pangea, yung tawag ng mga siyentipiko ngayon. But yɛfrɛ no sɛ Pangea. movement that was caused by the destruction of the tectonic plates of the earth, and you are an engineer to understand enough. Na tectonic plate no, If the foundation of land is destroyed, na ɛberɛ a ɛyɛ asase bu no, of the tectonic plates is to move, causing earthquakes, then causing the division of the land. Kaya kung makikita mo, kapatid na Joseph, ɛno na ɛde asase mu kyekyɛmu baeɛ no. America at saka yung Africa, Engineer Joseph, sɛ wobɛhwɛ a, join together. wohwɛ South America ɛne South Africa, Believe about nkuro no, kane na abubom. paniniwala dyan. Alam mo kung bakit? Meron sila ngayong technology yung tinatawag na yung magnetic signature of Na rocks. ɔmo wɔ abɛɛfo mfidie, Rocks that were formed at the na southern hemisphere, boɔ ɛwɔ n'ahyɛnsodeɛ, na aboɔ a ɛwɔ atifi dɔmantam ne anaafoɔ fam no, wohwɛ a wɔn su ɛyɛ adekoro. Mama yɛnkenkan saa nimdesɛm yi. Na yɛwɔ adanse bi wɔ hɔnom a wɔahwehwɛ ɛfam nneɛma a aka tete nneɛma agye saa kyinyagye atum yɛn ɛta magnetic signature anaa magnetic orientation na ɛfa aboɔ ho no ho adanseɛ na yɛhunu no wɔ nkuro ahodoɔ ahyeɛ so. Na wohwɛ sɛdeɛ ɛmu nneɛma a akeka fam ne ama foforɔ so deɛ no a ɛdin sɛ na hwehwɛmu deɛ ɛbɛbɛto dwa sɛ magnetic orientation a ɛwɔ aboɔ mu no ɛda nneɛma a ɛyɛ adekoro adi ɛwɔ nkuro ahyeɛ so. theorizing that the continents of South America Na South America was ne bibiman no, joined together. kane na abom. They were only separated in time. Yung Magnetic signature. parte ng South Magnetic America signature no. at yung magnetic signature nung parte ng North Africa magkapareho. Implying na dati itong magkasama isang buo na Na ne nyinaa din sɛ na yɛ asase tam baako pɛ. Ako sa Biblia, naniniwala ako sa siyensya. Bakit? Sabi sa Biblia, Yɛn wɔ Twerɛ Kronkron no mu. nasira yung bukal ng lugar Twerɛ Kronkron ne ka no na ɔwɔ aberɛ so. of the earth. Maaaring pati yung mga tinatawag na aqueous layer of the earth, yung Na pagkatapos, dumating ngayon asase ne buo no, hiwalay ngayon ng mga kontinente. Natuklasan ngayon ng mga siyentipiko asase no mu kyekyɛe. nung South America at saka yung Northern Africa. Na South America ɛna Northern Africa. Kasi dati yung mga rock na yan, dati hindi naman rocks yan eh. Maaring yan ay lava o lupa na
kanena yermo ya boa edinse na yermo ya asase na ebom mfie mpempem ni Pagka ikaw nabuo yung bato doon sa northern ebaya aboa kese signature doon na nagpapatunay na yung magnetism na nandoon magnetic signature. O kung nasa southern naman, meron ding magnetic signature. What convinced scientists now to believe that there was once a Pangea, isang lupa na nagkahiwalay lang yung mga magnetic rocks na what your friend is a Pangea na ya asase mu a emo chicheye enti ene ohwehwe mu a ma ohwa bo na ne nyina dinse yermo ye aboa ukọ amafufuro so a ene na amafufuro so abo dinse kanena ye ndi ho adasna asase ne ye baako ene ukọ amafufuro so a wamo emowa ahodo a edinse wo bi se mentumi nche na nyina mu enwie ne lumubog na yun at on the notion that God caused it to be guarded by an angel ayun na edintu no ensuo no eseye wrose wonyankopon ma no eseye ode abofo kobo ho ba nti o ma ehunu bi efa Genesis 6 verse 2 na efa nyankopon emma a ware nipa mama no ho nyankopon emma biara ni ho sabre no je enipa a na ewo ho ne abofo nso everse nyankopon emma no sa abofo yi yafra won se nyankopon emma mama yanken kan Job 38 verse 4 nyankopon Job akasai na wobra meto asase fapem sa wodi ma kan hwan na wode ne susu ya to woni mana na sa hwan na wasa so homa ade yeso na wode ne nyina so si ye ana hwan no si twasetibuo no brade chiyenso mabo to wahurisie dom awaso dom nyina bo wose no nung ginagawa ng Diyos ang mundo nila na walang ibang anak ng Diyos na nyankopon emma ebo wose sa nyankopon emma ya abofo nyankopon emma biara foforo biara ni baabi a woba ya nsa na bebo wiase gi abofo na de Mose eka no Genesis won enye nipa na mom won mo kwa omo de won ho kwa enipa mama every say abofo omo nye nipa te say yen nipa ni pedua nko na won mo fa ese de be ya obetuma ware nipa mama ade nche bi bisa wo ha na yenkin kan yuda ngoma etiba kunchum isia na abofo a wantra won penini na mom
nipa ne pedua te se abofo a omoda omo ho adi kyerɛ omoda omo ho adi kyerɛ Abraham Sodom ne Gomorrah no mo fa nipa ne pedua to won ho so omoda won ho adi kyerɛ Abraham na Abraham po ma won aduane di saa nipa ne pedua yi ɛmfiri nipa wo mu na saa nipadua no ɛnyɛ nipa na ɛwo wɔ anaa sɛ ɛnyɛ nipa ɛnyɛ ɔbarima no wɔ ɛnyɛ nipa a ɔyɛ ɔbarima no wɔ nipa a ɔyɛ ɔbaa na ɛwo wɔ na mmom abɔfoɔ no ɛkoae ɔmo fa nipa ho nam dua tena mu na ɔmo wareware nipa mama na deɛ wɔn wo wɔn no ɛyɛ abrane ɛno nti na na Genesis no ɛsɛ Genesis ngoma no kasa Abraham na wɔn mo deɛ wɔn ne abɔfoɔ no biara anware ɛfrɛ sɛ Talmim wɔ Hebrew kasa mu ɛyɛ n'abusua nko ɛna wɔkae saa abɔfoɔ no Onyankopɔn sɛe wɔn wɔ nsuyiri no mu nti Nyankopɔn no ma a yɛka wɔn ho asɛm wɔ yɛka wɔn ho asɛm wɔ Genesis nwoma no mu yɛ abɔfoɔ a wɔgya wɔn ara tena bere ho ɛfiri sɛ wɔn hunu sɛ nnipa mama ho afe ɔmofa wɔn honam ne pedua ɛkoae ɛware nnipa ma abɔfoɔ ntumi nware nnipa mama agye sɛ wɔn dane wɔn fa nnipa tebea to wɔn ho so na wɔn ne nnipa asefoɔ no adi nsɛ nti nea ɛbaeɛ ne sɛ wɔn fefa a ɛyɛ nnipa ne pedua tena mu ɛware nnipa mama nti na wɔn wo abrane no saa ne mɛ ɛdene sɛ wɔbɛkyerɛ mu dɔnhwere ketewa bi mu na afei mpanimfoɔ 29 no wɔn ne hwan no a na wɔwɔ Nyankopɔn ahewa na asɛm a wɔde di dwuma no Hebrew asɛm a wɔde di dwuma no ɛyɛ presbyteros wɔn mo kyerɛ aseɛ sɛ mpanimfoɔ na ɛno nkyerɛ sɛ wɔn anyini ama wɔn mu nyinaa kontɔn dabi nkyerɛ sɛ mpanimfoɔ a wɔtwerɛ kronkron mu no kyerɛ sɛ wɔn a wɔtumi na mpaninie te sɛ Petro ne mfia no wɔwɔ mu te sɛ Kristo ɔfa asuafoɔ a wɔne ne mfie nyinaa yɛ pɛ ɔmfa wɔn a wɔanyini sɛ na ɔfa asomafoɔ a wɔne ne nyinaa mfie yɛ pɛ Kristo ɔhyɛ ase sɛ wɔka nsɛmpa na wɔadi mfie 31 1 Peter 5:1 na me a meyɛ ɔpanin ne Kristo ama ne hunu no adansefoɔ mɛretumofo na wei no mu yɛ mpanimfoɔ gumamit kayo ng pagpupuno na hindi sa pilitan, sabi ni Pedro. Kasi siya matanda rin. Tapos, Yesu yɛ ɔpanin nyɛ sɛ wɔn a wɔdi asafoto no so bakɔma tinatawag yung kapatid na matatanda. Kahit bata pa edad no, yɛfrɛ wɔn mo sɛ mpanimfoɔ na sɛ mpo wɔn mo anyinyini kora na ebu wɔn mo sɛ wɔn yɛ mpanimfoɔ 1 Timothy 4 verse 12
Asema wo biara imu ma wo bi mu abrante a woyen wanim tianamum ye wogidini ehweso okasa mu abrabo mu odomu gidie mu ahotie mu. Si Timoteo nung maging ministro bata pa, hindi pa masyadong maedad. Pero sabi ni Pablo, Timothy baye osofo no wusa. amakin ng sino man ang iyong kabataan. Na so Paul ka kire Timothy say, ma wo bi mu abrante a woyen wanim tia na mum ye wogidini ehweso okasa mu abrabo mu odomu gidie mu ahotie mu. Te say ne ka kire Petro kan 1 Peter 5:2 say monye nyankopon nya wo mu no ehweso kire say asafuni mu no mpenifo a waka won ho asem no anya wana wanyini ama won ka hwe yede ne sinyi na tutuo yede ne munyina konton ya kase mpenini a ana se penini a ya kire wona kuta dibre ya won mpenifo ade no nan a otwa nyankopon ahen wo ho ahia wo soro wama yankin kana di samatinan chimunan Revelation 4:4 na ehe wa ade no nan atwa ahen wa no ho ahia na mehunu mpenifo ade no nan se wotete ehe wa no so hwehwe entade fita na sika abote bobbo wonti. Ayun, meron silang corona yung mga matatanda na yun ang pag nagbabasa ng Biblia iba ang iniisip doon matatanda para bang yung lola ko na malabo na mata ganoon wala nang ngipin. Abraham penifo no ayeka won ho asem nyam penifo wo manyina mo sinyina tutu ne yeka yenu yem penini a won mutete banyankopon na he wa ho wo soro kire se yenu ye wana wodi bre wo soro wa mo yanyankopon abo wafo Isang talata ng Efeso kapitulo 1 versikulo 21. Saka iba-ibabawa ng lahat wana wakanyankopon ma wo hwe wo soro at kapangyarihan at impenini ne tumidie ne ahoden ne wura ye nyina so ne din a wode to enye wiase ha enko na mum wiase a ereba no enso ng mga bagay ay pinasuko niya sa ilalim ng kanyang mga paa. na wode ade nyina hwe ne nan ase Ulo ng lahat ng mga bagay na wode no aye enoma nyina so tire ama asafo no. At hindi lang siya pangulo ng iglesia, nasa ibabaw siya ng Kristo lahat ng ay asafo niti kapangyarihan, pagkasakop, bawat pangalang ipinangungusap, hindi lang sa sanlibutan ito, kundi sa darating. In English, it is well said. Ang sabi doon, above all na ewiase ayetimi ene ne erebaba ne mu na de abro ne nyina so impenini ne tumidie ne ahoden ne wura ye nyina so ene din a wode to enye wiase ha enko na mu wiase ereba ne se minions, isa doon yung 24 na matatanda sa langit. They are all under na wana waka won ho ne mpenifu adu ne na wo soro wo hwerade Yesu Kristo tumi ase na yankopon tumi ase na so ma ye nwene se mpenifu adu ne na ye kasa fa won ho no manyini ya ma mu refri ade amon ka ahwe o ntumi mpo nware bio po tayo kaagad sa Pasig City Police Headquarters. Nandun si Kapatid na Ronald Ocampo. Go ahead. na yada was engineer yanko Pasig City. Daniel, ang magtatanong po dito kapatid na Daniel, kapatid na Eli, ay si Mr. Ariel Lizano. Bakit po dumami ang mga reyon? Yan from the Penil naman ang pinagniniwalaan Mesan. Salamat sa inyo mga kapatid dyan sa... Are na sorry ginaya sunu kabre ina di yankopon ba akudi. Ang tanong ng kapatid ay, bakit dumami ang mga religion? Na of the Pasig Police Headquarters. Lang naman ang pinaniniwalaan. Are na sorry ado sun we wiase. Hindi iisa ang Diyos na pinaniniwalaan. Oni abama. Anya no kore. Se nipa aje yankopon ba akudi. Every yankopon ba ko pen nipa nyina gini dia. Eni anka I'm sorry we wiase no so. Kaya nga dumami religion, iba-iba ang Diyos ng mga... E wasa ya ba ko pe. Ya wono cross of ba ko pe na wotwere kronkron ne mu. Ana sorry nyina adosu. Every say. Man ang panahong yaon sa hindi ninyo pagkakilala sa Diyos. Kayo'y nasa Enya me ba ko pe na nkrofo gini die. ay hindi mga Diyos. Na so abura munim wo nyankopon mo so wona won sumbo nya nya me na sankoa.
Na afei amahunu wo Nyankopɔn na sɛ wo Nyankopɔn na hunu mu yi. Adan na mosan mo akyiri bi wokɔ ɔnhom mu ensɛm enkyerɛkyerɛ a ɛyɛ mmere na edi hia no ho. Na mo pɛ sɛ mo firi aseɛ foforo som bio. Asomafoɔ Paul ka kyerɛ Galatifoɔ no wɔtete mmere mu. Nasa pagkaalipin kayo ng sakatutubo ay hindi mga Diyos. Meron pala Monim wɔ Nyankopɔn no. Mosom wɔn a wɔn sum wɔnyɛ nyame no sɛ nkoa. nature are no God. Enti yɛwɔ binom wɔ hɔnom a nnipa som wɔn a wɔn sum wɔnyɛ nyame no sɛ Halimbawa ni Buddha, hindi naman Diyos yun eh. Pero yun ang Diyos ng mga Budista. At hindi nyo maitatanggi sa akin kahit sino pa. Buddha wɔnyɛ nyame. Mayroong 1 bilyon na Nanso nnɛ walang si Buddha ay Diyos. nnipa asum wɔ. So they call themselves Buddhists. Eh hindi naman tunay na Diyos si Buddha. Afrɛ wɔn sɛ Buddhafoɔ. Kakagalitan ng mga Budista, lalo na mga Chinese. Buddha ɛnyɛ nokorɛ Nyankopɔn. Eh ang naniniwalang si Buddha ay Diyos, may 1 Buddha ɛnyɛ Hindi ako naniniwala ron eh. Sa mundo, meron ngayong 1/2 bilyong ateista. Pinakamarami sa Japan. ewiase a yɛwɔ mu yi, yɛwɔ wɔn a wɔnye Nyankopɔn nni mpempem. Dodoɔ no a wɔ Japan, wɔn a wɔnye Nyankopɔn nni. Nti wɔpa akyerɛ sɛ ɛsiane sɛ wɔn na dɔɔso nti wɔn na ɛyɛ nokorɛ anaa. Wɔn nyame no yɛ ntorɔ. Yehowa dansedifoɔ. Invento lang yung pangalang Jehovah noong 14th century. Ɛdin Jehovah 400 taon na abaya 14th century. 1,400 years. pinaniniwala Asomafoɔ no wɔn nyinaa kɔ. Wɔn afiri asase yi so ansa na ɛdin no bɛba. Na ɛnɛ wɔn sɛ wɔn wɔ Yehowa dansedifoɔ 6 million. Wɔde adwene ho. Saa nipa bebrebe yɛadaadaa wɔn nyinaa. Nanso sɛ wɔbɛhwehwɛ abakɔsɛm mu a wobɛtumi adi ho adanse ho no sɛ na wɔyɛ nyinaa yɛ naadaa. Nti nyɛ nokorɛ sɛ amanfoɔ anaasɛ nnipa nyinaa som Nyankopɔn baako pɛ. Kɛte atempɔn na sɛ Church of God asafo mu ni ɛyɛ Church of God International. Na yɛtwiwade sɛ obɛdi awu ɛwɔ asɔre mu. Na sɛ nnipa no yɛ wɔtamfo koraa ne kwan sɛ wokum no. Kristo mmara nsɛm ne sɛ wɔbɛdɔ wɔtamfo. Wɔbɛma no aduane adi. Wɔbɛma no nsuo anom. Wode ne bɔ ne bɛkyɛ no. Na sɛ yɛwɔ nsɔre binom wɔ hɔ nom a wɔn kunkum wɔn atamfoɔ. Ɛno nti wɔn asafo mma no wɔn ho ayɛ huhuhu. Ɛna wɔn san so koraa suro wɔn. Wɔn kɔgye witness protection adentira. Ɛwɔ sɛ wɔn asafo mma no nim sɛ wɔn asɔre no kunkum nipa. Ɛno nti na wɔn keka sɛ yɛn nkwa da ehu mu. Ɛfiri sɛ yɛwɔ nsɔre binom wɔ hɔ nom a mpɔ sɛ wɔn di ewu wɔn yɛ Kristofoɔ anadaa bi. Yɛn ne mma no yie ma wɔn nuabarima. Afei, mama yɛmfrɛ Zamboanga City, Brother Saji. Wɔne yɛ hɔhoɔ a ɛwɔ hɔ. Zamboangafoɔ mo ntoa so ɛ. Mewɔ nsɛmmisa mmienu, baako fa nkwagyeɛ ho. Adeɛ ɛtɔ so mmienu no ɛfa nsɛnkyerɛnee ho. Na megye di sɛ sɛ yɛyɛ sɛ tie ma wɔ Nyankopɔn na yɛde ne mmara nsɛm so a yɛbɛnya nkwa. Ma sɛ mmisa no sɛ mmara nsɛm ne Nyankopɔn nkyerɛkyerɛ bɛn na ɛwɔ hɔ wɔ Twerɛ Kronkron no mu. Ma sɛ mmisa ɛtɔ so mmienu nie, adeɛ a menim ne sɛ Onyankopɔn ɔyɛ nsɛnkyerɛnee, ɔsa yarefoɔ yɛde ɔma anifirafoɔ hunu adeɛ. Na ɔsan so nyane awufoɔ. Afei, owui. Na wɔsan so nyane bio. Na nsa akyiri. Na yɛmmerɛ mu sɛnkyerɛnee da so yɛ adwuma na sɛnkyerɛnee da so onua sɛ meyi wano a Philipia ma mu no asɔfoɔ bebree na hɔ no mɔka sɛ ɔmo yɛ nsɛnkyerɛnee sɛ ɔmo nyɛ Nyankopɔn nsɛnkyerɛnee. Ɛwere sɛ Onyankopɔn ɛnyɛ nnɔma bɔne. Ɛnwie wɔ sunsuanso bɔne mu. Abra Kristo ɛyɛ nsɛnkyerɛnee no ɛnwie wɔ sunsuanso bɔne mu. Wɔnyane awufuo. Nanso nnɛ wɔn ayɛ statue, wɔn asenesene
bosom say ye one mo bone tokuro was statue na tikọ no mo de nkyene hyem enti abasa ne statue no wo su no sa na ye nkyene no enane a na eti ne suo afomu yo mbaka se oba bunu Maria esu na fe o ma hyase e esom o mo de sori ahodo hyehye so no mo je nkrofo ensem sika me pesa me kan se senkyerene nye nyina so de na wo de agina so akasa asori ye firi wonyankopon nya senkyerene ne de ye nyina so de enken kan Romanfo Matthew 24:24 na Kristo atrofo na difo atrofo abesori wo be ye senkyerene ya kase ne wonwode ebetumi abase obetata wona wayi won impo mahura na won be ye senkyerene na so mo de data nkrofo nti senkyerene anya no ne twekronkron mu nyina so de na kyese asori firi nyankopon nye senkyerene nyina ni senkyerene wo ho ye mremumpo onsam kra ye senkyerene bebre ono no ye senkyerene bebre ono no ye senkyerene ne wanwade akan wo Matthew 24:24 na Kristo atrofo ne difo atrofo besori na obaye senkyerene akese ne wanwade akese asebetumi a obeda wana we you won impo mohuni sa senkyerene omode beda nipa keke na so meje di say me de meje senkyerene di Wonyankopon eye senkyerene na mga kahatulan ng Diyos, mga paghahayag ng Diyos ng kawalang hiyaan, milagro ng Diyos yan. Na nasa pwesto sila. Wonyankopon eye senkyerene nyankopon eye senkyerene ye nkwasiade ana mo hwe ensoro ya foforo mo so mo ye senkyerene mo gidi woni pam potem na ya tuwo milagro pero nyankopon senkyerene Onia no ni ade wo so hunu mpo yemra wo mu senkyerene ekoso na so senkyerene do no awa yemre mu no emfiri wonyankopon na wo hia se asofo be ka se senkyerene do ma na hunu se wo firi wonyankopon mama yenkenkan John 10:41 na ne papi ba ne nkyɛn na wɔka se Yohane anyan senkyerene bi de so niama Yohane wo oyi hu no nyina ye nokore John the Baptist oyi papa Yankopon sempa keni na so wanyan senkyerene tade Yohane ne sima wotwe kan na sina ne pa bebre ka sa Yohane anyan senkyerene bi de na so eniama Yohane ka wo oyi hu no nyina ye nokore do ka for Kristo hu nyina ye nokore chere say Yohane suboni wanyan senkyerene njuba ka so wo mfiri Yankopon so wanyan senkyerene ana o firi Yankopon tante biara ni na so Yohane suboni anyan senkyerene biara afi wase misafo process say Brother William na say me say di kan ni say ya omransam ne ahyede bi wo kra kronkron na wase di su ne nyankwa na ya omransam bebre na wo kra kronkron say wodi mo se omransam so a wonyanka every say ye no ndi ho ma yemre mu Acts 13:39 na enema muntumi ni ho pembo se emra no munyina oyi mu na obiara wagide no di ho bem sa pamamagitan ng kautusan ni Moises. Sa panahong Kristiyano, hindi tayo aariing ganap o hindi tayo na Kristo fuwa breso ye nyankwa se Mose mra so ne bedi na Kristo fuwa breso a anye no na bagye yankwa te se SD fuwa Omusi Mose mra so dua kentene wanu nye asuafo mu biara ni de bia no wo musi Mose sudua omu de mransam du ne so de biara ne yesisudua na amransam awo ho no anya du anya mransam du ama bu mfume de meka ne pempem akira mu
Mose mmaransɛm du na nso ade mmaransɛm du so na mudie na nso ade na wɔn mo bɔ asu bisa asɔfoɔ no asubɔ yɛ Nyankopɔn mmaransɛm wɔ se ane na nso ade na wosisi dua sɛ mmaransɛm du no nko aso na yɛdie asubɔ ni mmaransɛm du no Hindi ka pala marunong magbilang eh. Wala na yon. Hindi na 10 utos. Binago na ɛka sɛ munim akenkan basa. At 7:12 ng Ebreo. Kristo wasesa mmara no Hebrews 7:12 na sɛ wɔsakyerɛ asɔfodie no a ɛka sɛ wɔsakyerɛ mmara no nso yɛn mu da hɔ wɔasesa asɔfodie no Nagpalit na. wɔsesa mmara no nso Hanggang sa kautusan ni Kristo ngayon. ɛfiri Mose mmerɛ mu kɔpem Kristo mmerɛ mu sesie no yɛwɔ mmara foforɔ Galatians 6:2 ɔsoa mohɔmohɔ ne soa abia saa na mode bɛhyɛ Kristo mmara no ma Kaya sa panahong Kristiyano, kapatid, ang kautusan ngayon, kautusan ni Kristo. na Kristofoɔ abrɛ so deɛ Kautusan ni Kristo, alam mo, mmara no yɛ Kristo mmara mo ang kaaway mo. na Kristo mmara no mu baako ɛne deɛ wei da wo tamfo bɛma wo tamfo aduane nkum no Naintindihan mo ako, kapatid na William? monyɛ sɛ nsɔre foforɔ bɔda Williams matemase Kain ka ng ane Panginoon. mate ase Naintindihan mo ako, kapatid. ɛda wo ase Awurade nhyira wo sɛ wate mase Mobile Coordinating Center na ngayon ay nandyan sa afei mama yɛmfrɛ yɛn hyiadan a ɛwɔ kae mu Mabogai yɛmfrɛ bɔda Rikeresi Abokai Bataan montoa so ɛ Kapatid na Winkler A. Coronel. yɛhɔhoa wɔdi kan nie Years old po siya at isa po siyang member ng Church of Christ. Kapatid, sige na. Lahat po tayo naniniwala kay Jesus bukod po sa atheist. Pero marami po nagsasabi. na bɔda Winkler of the Church of Christ Pero yɛn nyinaa yɛgye Kristo di agye wɔn a wɔnye Nyankopɔn no nni ɔmo sɛ Nyankopɔn di hɔ no na sɛ ɔmo sɛ ɔmo nkwa na ebenya nkwa Ganito ang ating ɔmo sɛ Yesu nkwa na ɔmo gye no di na bɛsrɛ wo tie me 24 ng na yɛnkenkan firi twerɛ kronkron mu Matthew 24:24 na Kristo atorofoɔ na adiyifoɔ atorofoɔ bɛsɔre na wɔbɛyɛ nsɛnkyerɛnne akɛseɛ ne anwanwadeɛ akɛseɛ na sɛ ɛbɛtumi a ɔbɛdaadaa wɔn a wɔayi wɔn mpo muhuni onua Biblia. May ninitaw mga bulaang Kristo, false Christ. na wobɛtumi aka afiri twerɛ kronkron mu sɛ yɛwɔ Kristo atorofoɔ Yan eh. na adiyifoɔ atorofoɔ Sa akin, kapatid na William. biribi saa wɔn mpo Philippines adiyifoɔ atorofoɔ wɔn nti onua barima wobɛsɛ no ɔka kyerɛ m sɛ yɛn nyinaa gye Kristo baako pɛ di daabi yɛnyɛ Kristo baako pɛ nni yɛwɔ Kristo ahodoɔ na wɔyɛ mmere mu ɔma yɛnkenkan 2 Corinthians 11:4 tie na sɛ obi ba bɛka Yesu foforɔ bi ho asɛm a yɛnkaeɛ anaasɛ munya honhom foforɔ a munyaeɛ anaasɛ asɛmpa foforɔ a monyɛeɛ a mogye to mo ntam so Sabi ni Pablo, mangangaral ng ibang Jesus, hindi namin ipinangaral. O ibang na ɔsɛ sɛ obi ba no bɛka Kristo foforɔ ho asɛm kyerɛ yɛn ne a panahon, maraming ibang ebanghelyo eh. yɛn mmerɛ mu no yɛwɔ asɛmpa foforɔ Christ, another Jesus. yɛwɔ asɛmpa foforɔ Hindi yung talagang Jesus sa Biblia. Kristo foforɔ bi Hindi mo ako pwedeng obi bɛka Kristo foforɔ bi ho asɛm kyerɛ mu a nyɛ papa ɛyɛ fake isang Jesus sa isang Diyos, sa isang Kristo. yɛgye Yesu baako pɛ di yɛgye Kristo baako pɛ di yɛwɔ Kristo bi wɔ hɔnom a wɔyɛ atirimuɔdenfoɔ yɛwɔ nsɔre bi wɔ hɔnom a wɔn mo Kristo no ahyɛ wɔn sɛ wɔnkum wɔn yɔnko nipa na sɛ nipa no yɛ wɔn tamfo wɔn kun saa na wɔn Kristo tie wɔn Kristo no yɛ wudini na Kristo a ɛwɔ twerɛ kronkron mu nso wɔ ne mmara nsɛm ne sɛ ahyɛ dɔ wɔ tamfo Huwag na kayong umasa na kayo'y babayaran pa. Yun ang sabi ng Kristo. na fam wɔn adeɛ abrɛ wɔn ani na sɛ Sa 35 na wɔn nsa nka bi yɛde deɛ nokora Kristo no ɛka Luke 6:35 na mo na mo atamfoɔ na mo nyɛ papa
Among famo what dear, any bibisu. Am wakatua ye bebre. Amaya di owosoro ne emma efri say. Ono de oyama boni ayefo ne enipa bone. Yere no kure Kristo. Namro someone say. Bedo ya tom fo be one mo papa. Aba fam wo na bra ye ni na bibisu wo se betua ye nka. Nanso makatua ye bebre wo soro. Ye no kure Kristo. Mani that's one is somewhat massive. Bukay Bataan sa isa pang mobile coordinating center natin nasa Magdalena, Laguna naman po ngayon. Kasama Kamaya fra Bukay Bataan. Laguna Plate. Opo, kapatid na Daniel. At ang magtatanong po rito kapatid na Eli, si kapatid na Lorena. Daniel. Bakit bawal magbigay ng tulong ang mga hindi mga kapatid sa inyong pananampalataya o sa inyong samahan? Alam mo kapatid, ano? Sa ibang iglesia ka pumasok. Na. Ada na musi masa for man Christ say. Aba wa no agent to buwa. Kasi doon sa kanila, yung kahon ang lumilipot. Amo de box ni be si ho. Sa Biblia, yung mag-aabulo, yung magdodonate, siya lalapit sa kahon. And inte sa wa kira kronkron mo. Woni pa ba ya for the no be kwa adaka no. En fa adaka no nkwa ne nchen verse say what adaka no kwa ne nchen ya. Aba ne se onyi. Amra so wa kira kronkron mo say. Be fru wan kasa wo pe mu ayi. Huwag mabigat sa loob o dahil sa pinipilit sapagkat iniibig ng Diyos ang nagbibigay. Sade wo biara so na ko mu no wa ma anya memene mfe ana wo hye mu fri sade wo tene ne mu ma no na wo Nyankopon do no. Eni kwan se wo bi yero, eni kwan se wo bi show. Eni kwan se ya wa de so wa. Oba ma so de. Wa anka so ko mu susu ye tiye. Eno nti Kristo abroso. Odi pa wo ya to ye no. Ona ba kwa adaka ne nchen. Ya kenka ne si ye Mark 12 verse 41. Na Yesu kwatena sika adaka no anim. Ohwesa de nkrofo no de sika rebu adaka no mu. Na defuo pi de begu mu. At lumapit ang isang babaeng bao at siya'y naghulog ng 2 lepta na ang Awaba ko na fuo hia ni bi so bai. Na wo de kapre ba mienu begu mu. Mo huniye. De Kristo ye ne se baka ko te die no ho. Na enipa awo de daka no ho no. Wanum an yamfa daka no anko warum nchen. Sa nipa na wo so kwa daka te se okunafo aba na Afri Kristo. Na ojina daka no ho no wo hwese ne nkrofo ndi omusika agu adaka nya daka na de konkrofo ne nchen. Ever say obi a wo fu ono ani pemu de obakwa daka no ho. Na sa wodi adaka no ko jira ni panani mu nani bewu se wanya bia gumu nani begu ya se bia na wanya bia gumu kinipa badwe ne ho asamba ne nti asafu yibo no aye ne obama no ne bakwa adaka no ho. Na so wana ya kyerɛkyerɛ won awrade mra nsɛm na yɛse wɔ munye ntoboa. Na ntoboa no ɛwɔ sɛ yɛ kronkron efiri sɛ ɛyɛ ade kronkron yɛde bɛkɔ akɔdi dwuma wɔ awrade adwuma kronkron ne kwan sɛ firi chacha bomu krono mu anase lo hindi pa kapatid, hindi pa kasama sa iglesia, hindi niya pa alam ang kasuhan. Baka mamaya maghuli. Kinipa na nya meka asafo no ho a wani nya mehunu nkyerɛkyerɛ no anhwɛ no akɔ akɔyi bidibi a Onyankopɔn pɛ. Every say emfiri tene ne mu emfiri kwan pa so no nyae. Proverbs 15 verse 8 asi abonefo for de Awurade akyiwade na tefo mpa boy ne nisode. Asali adeni ye akyiwade a Onyankopɔn empese afɔrebɔ ne firi ne pabonefo a aye Onyankopɔn akyiwade. Eruti sere beye nipa nyemfumsuwo no
de pa ne nya meyi ne ntobo a ganye won nsem ntobo free say ya de kan atrece wona ye nuanom wo gidi no mu say ama won nyi biribi efri chacha bo mu na krono mu na sa de won mawie mu anasoma won fa na ada wonyon ko nipa eye chiwode efri say ntobo a ye na ya de kronkron eno nti eye chiwode say ebeyi ebeje ntobo efri wona wonye nuanom nkenye so mbe biribi a etia enkyerɛkyerɛ no ono aba wate ase ane Yankopɔn hyira wo. I'm so honored to be here tonight po at alam naman po natin sa buhay natin may mga pangyayari na hindi natin inaasahan pero nangyayari. Does it mean po ba na you're fulfilling Yanabra bomuno ya wanama binumu wo hono mo a esi abra ye ni kuranda nti na no kyerɛ sɛ ɔbra ye bono ye wo Nyankopɔn de ama ye no ne de ye adwuma ana oni aba nkyerɛ sa happening in this life is according to what God have planned for us. The very apparent testimony or evidence is that na ade di ho adanse ne sɛ wo Nyankopɔn pɛ sɛ ye bedi ehu. there are people who kill or murder other people. Ebinom kuma onyonko nipa. Almost everywhere there are wars. Ebinom di ewu. Ebinom anye wo na home. Will we say that is this the plan of God? No. Obaka sɛ we see wo Nyankopɔn ne pe. Ɛwɔ sɛ 1 Corinthians 14. Mama yenkenkan no kore no. 1 Corinthians 14:33 for say wo Nyankopɔn yɛ sakasaka yɛ Nyankopɔn. Na mama asumdue yɛ Nyankopɔn. Sɛ de yɛte ahotefo wasafo nyina mu wo Nyankopɔn yɛ sakasaka yɛ Nyankopɔn. Ɔyɛ asumdue yɛ Nyankopɔn. Ba bia sakasaka yɛ wo no nyɛ wo Nyankopɔn adwuma. Na ɛdeɛ na twere kronkron ne kan. Na deɛ sakasaka yɛ wo no anafa akoma basabasa yɛ wo no James 3:16 and 15 say. Na deɛ nitane man so twen wo no ɛhɔ na sakasaka ne yoyɛ bɔ ne nyinaa wo. Saa nyansan emfiri soro. Na mo ayɛfam ne ɔkra ne ahomone deɛ efiri bɔnsam. Na confusion enye wo Nyankopɔn adwene efiri bɔnsam efiri Satan Nyankopɔn tamfo. Arontewi ase ye wo mu inoma miru na esisi wo ye na brabo mu. Enoma miru na esisi wo ye na brabo mu. Die awo eye ene die enye. Ana afi wo Nyankopɔn ne hwehweye oni aba mare me pese wutie ne yie pa. De meka muntie ne yie. Na ehuntasem a wo mu woni se wo Nyankopɔn na ma yentumi. Tumi a yɛde bɛyi ne ɛda papa ne bɔne ntem. Na Nyankopɔn ade a wabɔ nyinaa so wo no. Wɔnase a wɔtete sɛ abɔfo, cherubim, seraphim, enipa. Yɛgyina yɛnim sɛ yɛte ase. Yɛwɔ saa ahoɔden sɛ yɛbɛtumi de adwene. Yɛmu biara wɔ no ara na dwene. Yɛmu biara wɔ no ane fa ahodie. Obiara wɔ tumi so betumi ayi ne ɛwɔ pɛ. Yɛmu biara wɔ ahoɔden sɛ bɛyi ne ɛyɛ pɛ. Na yankasa bɛyɛ deɛ yankasa yɛ pa. Wo Nyankopɔn enhye nipa wɔpɛ sɛ yankasa efiri epum ya deɛ. Na sɛ Nyankopɔn bɛhwɛ yɛ ne a yɛbɛyɛ sɛ dadeɛ na sɛ robot. Wo Nyankopɔn betumi ayere yɛn. Ɔbɛhwɛ yɛn. Ayase a yɛbɛtena bɛyɛ sɛ robot. Ebia na wo so wo mpɛ sɛ bɛyɛ sɛ robot a wɔte ase a computer no
computer program na edan no uni fa hodi mposo be ne wo pe ana obeyi nipa wodo no na hweso ba kope wo mu oni obi a wo ne fa hodi wo fa hodi abra bo mu nyonko wo kunu anasa wo yere sa wo yere robot a wontumi nye wa wo de wala naman akong nararamdaman. Doon sa isa may nararamdaman ka, kaya yun ang gusto mo. Pag hinalikan mo yon, maligaya ka. Parang na tumitigil ang mundo sa pag-andar. Pag nakikipaghalikan ka doon sa mahal na mahal mo. Pero pag pinilit kang halikan mo yung hindi mo mahal, naamoy mo pa'y mabaho, parang nakaamoy ng impurnal. Kasi kahit mabaho, pag mahal mo, okay rin. Pero pagka hindi mo mahal, nakakadiri yun, di ba? Ganun yun eh. Di ba yun ang nandun sa, yung isang kantang natatandaan ko, no? Once on a high and windy hill, in the morning mist, two lovers kissed, and the world stood still. Diba? Yung nagmamahalan, pag nag-kiss yun, and the world stood still. Mo gura na say ene pamye no do wo ho a wo so na no tisa ne wuni mu ne yakoso na se wo fa hodi a karapatan natin at kapangyarihan nating makapili tayo ng lasa ng ulam kung gusto natin kung bikulan e obi a wo de fa hodi so be yi ne wo pe na ye de aduane a ye pe oya bikolano ni a open Bicola Express. Ayaw naman nung maanghang. Meron naman gusto ng mga lugar maalat, parang sa Ilocos. Laging ang na udie ni ani ehihye obeti ni suwo. Sa Cebu, ginamos naman yung bagoong naman na ginamos. Ayan. Omo the shrimp paste e kan won mo de tituse ginamos. Obi a we aduane a wo pe. E wo se aduane no wo mpa. Mahal mo ang mga anak mo mababae tapos meron kang pagkain wala kang po abra bom ni nipa odo wona. Bia we ni wo hawo. Na so nyina chi wa mane kwa pese wo to waso ene wo motena se de obi to na dwomo no. Say ye wo dokan a akoma mu ani gi yeto ntwada. Okay, oda wo mami. Wodo twa. Sa wo pese wo kunu a. Na womfone ne nkona mehunu so wodo nipa yo beto dwuma ma everse wa kuma mu ade a wope so wono nipa no a obeto nwum bi sa ama no na ase otia se na woni wo fa ahudi o te se fidi a ye danda no na yankopon a chede no ba ko ye fa ahudi a ye wa ye di epe na so nipa ade ne fa ahudi yi ni amabane ai ni kwansin ka woyi nipa yi bone won mu ndubone wasanso tete wonyon ko nipa mpo ntenama ye ni na esi ebenum bisa sana na yere mu kresi so mabra bomu yankopon no hwehwe ya na wonim enka wo yankopon no hwehwe ye ho wo yankopon no hwehwe ye nyina ye yase ye wo yankopon tanfo kese ye bi orona wo dwene bone ya maye enti abre nyina wase yi
Adia, 1 Thessalonians 5:21. Lahat ng mga bagay, ingatan ninyo ang mabuti. 1 Thessalonians 5:21. Mo sa de na hwemu tiri bone. Monyi mo free bone so nyina mo. Kapatid, piliin natin yung mabuti. Tapos, lumayo tayo sa Adia was here se be ni aye papa. makagawa ng lahat ng Ye on free bone so nyina. layuan mo yung masama. You live in your own corner of the world according to Na se ye de payira de betumi aye a. live according to their will and according Obetna wo baabi, ahye utokrum baabi. sana naunawaan mo, kapatid na Marie. Yun po, maraming salamat po. Salamat sa Diyos. You are welcome. Na mejiri so na ba wati ase ye ma no ye mam ase danka wo Nyankopon. Palit Pampanga. Kapatid na to, Tobias at kapatid Don Kapulong, kasama natin paparong. Afalit Pampanga. Opo, salamat sa Diyos, kapatid na Daniel. At muling nagkaroon ng pagkakataon ng ating mga kababayan na makapagsangguni ng kanilang mga suliraning. Ase danka wo Nyankopon. Po sa palitan, meron po tayong panauhin na gustong... Yon ko dapat bisa wo ni se misa. Salamat po sa Diyos. Narito po ang ating pong panay magtatanong. Si kapatid na Brian Villapando, isa po Na ya huhu ni. Sige po, kapatid. Brother Brian Bulapando. Totoo po ba yung layans na kapag napatungan ng Epese me bisa se. Ensa ye de gu amanfo so ne ye no kra na. Alam mo, kapatid, Ese osofo no de ne se conforme sa kamay na ipapatong. Ang inutusang magpatong ng kamay, yung malinis ng kamay. No? Walang daya. Kamay na hindi nagbububu ng dugo. Hindi naloloko ng kapwa. Yung mga kamay na yon ang ipinapapatong ng Diyos. Gaya ng kamay ng mga apostol. Pero yung kamay na nagnanakaw, yung kamay na nananalat ng kung ano-ano sinasalat, pagkatapos ipapatong mo sa kapwa mo, naku, masama yun. Makakadamay pa ng kasalanan yun 5:22 ng unang Timoteo. Huwag mong ipatong na madalian ang iyong mga kamay sa kanino man, ni huwag kang makaramay sa mga kasalanan ng iba. Ingatan mong malinis ang iyong sarili. Alam mo, yung si Timoteo may karapatan siyang magpatong ng kamay. Pero wag mong ibapatong yung kamay mo na madalian kahit kanino, sabi niya. dan so ampre amfa wo nsa ngu onipa biara so ntem na mfa ho mfra foforo bone kra ho kronkron nti obi ode ne nsa begu nkrofo so no ay obi oye kronkron na so hwe tese hwe osoforo de ne nsa gu so na ye kronkron na nsa ngu so no ya so mafo no wo yoy that's one suma jumam no ma anya sabi yermu ne arade Yesu Kristo nkyerɛkyerɛ no mu baako na abra asomafo no abra so bae asomafo Paul abra so wanu man fa saa no ma na nya adwuma bio efese obodo wo be frɛ di pa bɔne mu se Paul abra so obi yare na so amfa ne sɛ ngu won so efese saa Dibire pempens wono bai. If se no omo wo honhom famu nneoma mu, enye honam famu nneoma mu. Monte de watwe no 1 Timothy 5:23. Eno mu nso enku bio. Na wo yefunu ne wo emre ya wota ye nti. Eno mbo bisa biara. Timothy. Oya Kristo sokwo. Kristo don Paul so penasem that's no way funu yade I want to Paul catcher and say no ensa kakra we yefunu ne wo mra ya wota ye nti no mbo besa kakra Paul betre ne nsa guti swata na yare nanso wanye every say wano suma adwuma no we wo ma mfa nsangu so no anya adwuma bio 2 Timothy 4:20 Erasto ka Corinto ameje Trofimo
Na meja trophy mo Mileto na oyare. Na Paul eja trophy mo Mileto fese na oyare. Ade fese Paul ka ntoma ye ntiase ekire fa Kristo hono ntonche. Entimoma yemfa Kristo sorry entimoma yemfa Kristo fitiase ekire fa Toma yemfa Kristo fitiase mfitiase sama ekire ntonche. Awufuo sɔre ne nsangusuo na yɛsubo ahodoɔ ne nkyerɛkyerɛ ne nsangusuo na awufuo sɔre ne daa tebuo no anto fapem bio. Enti momma yɛmfa mfitiase nkyerɛkyerɛ fa Kristo ho no nto nkyɛn na yɛmpere nkɔ deɛ yɛpɛ no mu na yɛmfa nnwumafunu mu adwene sakra ne Nyankopɔn ho gyidie anto fapem bio. Enti ɛnyɛ nsɛnkyerɛnne ne awufuo nyane Murima da kudi entira. Timothy wi. Paul de ne segu Timothy soma ne sori. Awasan so wu bio. Na odne segu soma ne san sori. O wi. Nipa ne na sori wu na onyane no a. Just o wu amanaje na ho me wabre na so san so ma na ho. Aho kire bebre ye bone. Enti se wodo wonse ku woni pa bi so a ena awosan komunya ne nyane a nkene kwasan ko Kristo ni biere wu bepem sese nanso ene anka ba wonu san krofo nyina ma wonkyiri nyina afufu iwira nka omo sa sabro de nko muntumi nkura nyina no so wo anu wenya ne won so wo asma ne nkoye enti asomafo no soma dwumare no Kristo kyerɛkyerɛ won se warmo nko gidie mpampanso kɛsie na ye kasafa ho famu nioma ho ye kasafa wo kra na hono homo che ne pedua no na sere panu ebenya ne awufuo yama won monti ase na erade maye hono homo famu nioma Wama won mo hunu hono homo famu nioma se ya de awuhia so bekra wo kra ne hono homo ne mom tane hono mo famu ade mama yenti cha John de betumi hunu akan ni adafo me bompa yesa de nyina mu esimu yi na nya hoode ne se de esi wo kra yi no na ade edibo no Nyankopɔn asem ete Paul akatre gayo se adafo me bompa yesa ade nyina mu ensi wiye na nya hoode ne se de esi wo kra yi no nti wo kra no enkoso na dikan ba Yehova wo kra na yade wuhia Matthew 10 verse 28 na mo nsuro wona wo kum honam na wontumi nkum wo kra na mom mo nsuro de obetumi asai okra na honhom amane hunu kuru mama yesuro wo Nyankopɔn na frise obetumi asai okra no wo amane hunu kuru tina Kristo kan se na mo nsuro wona wotumi kum honam na wontumi nkum wokra nti wokra na yade awuhia bebre nti onua wo bisa se afa insangusuo ho no yene wo ne pedua ne so ye wo bribi wo ho ma wuhia picha ne pedua ne wokra no na somafo no warum somadwuma no yamu no warum amfa warum adwene ani wonam dua na yaresa so se ne pa ne be woni anyane no obenya yaresa oba amfa warum adwene ani saa na no so ne mo enema warum eye ho adwuma kese so ba wokra ne ho ban kopom se ye na Erade Yesu Kristo beba beba ye ni pedua na ye nkra ho ban pepepe
Yene bota yenti a asomafuo ana yene won duma etwato mene da so ne se what yase meda wase bebre ma wakwa aba na brother Eli ne yatiefuo nyina yada rade yankopon ase se yese tumi aka kwenya pay na yehunu ye ho bio esue yankopon ne mra nse da foforo meka ye ho bra yade wiase yinatra konkradisia demo nse misa mra ba hwehwe so na bio pese yada ya hoho ase yada onyankopon ase se yese tumi aka kwenya pay ti sei dedikan aseda ka onyankopon ene ye namfonom na ya hoho a yaton sa from yempa ebone se Wanyankopon be mayen adepa biara amane mapanko na mmara mo abrabo mu ede ne nyina besi yada mo ase se maba biti mo mayen fam paebo na wanyankopon ase mo mayen na yemo wanyankopon paye ene ja wosoro o ene rade Yesu Kristo dinmo yada wase wo enkyerɛkyerɛ yɛsɛn asuam yɛn wɔ yɛn akoma mu sɛ yɛbɛnya yɛn so mfasoɔ na yɛn sɛ tumi aka nkwagye a wohyɛ yɛn bɔ no yɛne sɛ bɛyɛ sitia ma wopɛ kronkron yɛsrɛ wo sɛ ka yɛn yɔnko nnipa ho wɔn a wotie wo nkyerɛkyerɛ bue wɔn adwene ne wɔn akoma mu na wɔn nte wɔpɛ ase sɛdeɛ ɛbɛyɛ yɛbɛtumi ayɛ wapɛdeɛ yɛ nkwa na nyinaa yɛsrɛ wo sɛ frɛ wɔn nso sɛdeɛ ɛbɛyɛ yɛn nyinaa yɛbɛbom na yɛtumi anante asom wɔ tenenee kwan so yɛsrɛ wo sɛ kae na hyira yɛn nuanom ne yɛn yɔnko nnipa wɔn yɛ wɔn afam deɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn nsɛm yɛbɛtumi apae mu akyerɛ nnipa nyinaa yɛsrɛ wo sɛ hwɛ yɛn so yɛgyae yɛn nkwa ne yɛn hyɛberɛ hyɛ wo nsa yɛda wase pii ne Awurade wɔyɛ agye nkwa Kristo Yesu din mu amen. Ang walang hanggang pag-ibig ng ating Diyos amang nasa Na mamaye na yan isang kandang kwadwa ifri yene jawa sunchen. Adamong kwa jene ayaro sa ifri ne Radi Yesu Kristo. Ne hum kron kron enkabumu. Eni ye nyina kuma muhene sisi yene dane da nyina. Amen. Muli po kaming nag-aanyaya sa inyong lahat na kami po sana ay inyong pagdamutang makasama sa pagbubukas po ng Return sa afro bibiyar mamaka yeho. Abra yebesha yene subo enkyerɛkyerɛ ase. Na yɛn yɛne Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm a yɛba abɛsua yɛ Awurade Nyankopɔn pa yɛbɛhyɛ yɛde sua foforɔ ase September bosome da ɛtɔ so enum dwoɔda anwummere na nson Ghana ha bɛ anɔpa du baako ɛne da so no sɛ Awurade mmoa ne na ho mu ba bɛka yɛn ho na yɛsua yɛne Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm a yɛkan afiri Twerɛsɛm kronkron mu Awurade nka yɛn ho na sɛ yɛwɔ Nyankopɔn ne pa yɛbɛsan ahunu yɛn ho bio awɔ yɛn asubɔ nkyerɛkyerɛ mu
Thank you, Akuma. Kay buti't ligaya, pagkakaisa sa bayang pinagpala, isang